Yeah, good morning, everybody. Good morning. Midnane Bernard Asante, Obeti Midni. And anopai yara December ma eye bronyabre. Onuya menu eche asembia ebebuawa eye simple ewo wabrabom. Ma me papa menua abrante. Yewo no bi wa asase we a yete so. Eye no ma mienu. Yewo Nyankopon tumi ena yewo abosom etumi. Yewo tamfo ne yewo dofo. Ba saa nneoma mienu ye woyɛ de wo ne baako ne enam. Na mebisa wo ne anopa yi a me no echa asemi sɛ wo ne wo dofo ne nam anaasɛ wo ne wo tamfo na enam. Nipa bi wɔ ha ɔtane wɔ asase we so. Ɔbɛba abɛya pretended sɛ ɔdɔ na ɔno nam. Sɛ wamma wani anna hɔ a ɔbɛsɛ onuoma nyina. Aware a yɛware ne wɔ abrabom. Aware a yɛware a ɛde yɛ kɔnhyiram.